baby I will be a memoache and then put me more ha ana adjo ni nyina agina baby I would na wo hwe me me ma akwaba edeba Adom TV dwuma dia ato ne dini Nkuranhyemre ya wo somfo Apostle Dr. Ni Tekotego meti dwuma me de ho chia me ene de amede bana ativi asem ne say walking through the journey of adversity or setbacks. Se abrabo ayebue wo bia ebeto mere bia sebe nyoma enko no se de ahwehwe no no yese dano ami se dana akoyeda hiada ana empo akoyeda won se sifo. You know, we all will at one time or the other face our university of adversity. Any one of us, man or woman, child or adult, tall or young, white or black, will come to the university of adversity. Maybe bedum pempensuo bia enema wa hye no enko ne sa na empo wan hwa abembeguru eni pa die ehwammo ewo ye ho na abeguru eso ye ho enti wo bia wo bubura bia no se wo de to adwempom se emri beba ubenya ne ye fe ne crisis and setbacks every baby one ya enya wono ho adimu enya nkonimdie. Even the most successful and the biggest superstars came face to face with their own fair share of setbacks or adversities. One year edin kunim, one year ajidin empo wadum pomponso a ebia deno wona bra bana montuo no mre bi du ya wonya enema bi a eya baguro ya esi won kwan na anya wonde empo potoka se fe ne impediments. Ebia na dwuma bi a ohyehyɛ so obeyo ebia na wodo bi a wokaba mu so obedo akosebe ye anko ne sa ebia na nyonko bi a wofa ano odi ohwammo ebia na wodofo ana okunu no yire bi ene nante ekoto no gya ensuoja enempo wona dwuma no wonda so kodo mpemponso bi a aya na se wonda so akoto bola so aye hye no wo ye de se wo ye nyinara wo kan de se wo kan nyinara nso abrabo eno ani ni yie ena ameka se obi ayade ye na mfom so ebia na obi suban bi ogya ba bi tu ba bi akwa ekohunu ye ana odne nsa kokaka na no ena ato ne yare obi so ho da afia sesemre enya ne pe ebia na entwa soso obi ana bibi kitua bi akobetumi asa no ho afiri mu ena edna kodum pempenso yi onipa emre bi ba obedum pempenso a enya ne de bedum pempenso a betwa oni akase na onyame wo he sa mo sinya mete ase wo he emre be ba botumi hu se abrabo na wo bo no enkoyie na wadu bebe afa no University of Adversity ye nyina be ko sa school no betumi atwede betumi anutwa betumi obi nsemka betumi aye obi ni yeye betumi aye sabi ade bi aso obi ye no wanya ana betumi aye se woso ne yeye ene nyoma bi aye se wo ya wanya. But some setbacks are small and they have a minimum impact on our lives. Sabi or how many bi wa e yo how ketua bi ya ne sunsanso no entimi nya bebre, and others are huge that make our world come crumbling down. And na to the bin so or happy wo ho so ai ba emu odu aya ne se sabi emepo bi na buabu so na asai wa brabo na nso so say yeketoa say yekese enya abadada ya na se yekọ da hia da mu a ana ahohia mu a ya na se yensa sifom ana anko ne yi a enya neoma na enko ye na hohia o. It is usually not the setback that causes us to have the pain. It is how we interpret the situation and our reaction to it that can impact on our lives. Enye de hia da na okomu no enye oha na to wo no enye empo unsa na si fom no enye se anko ye no a na mom se de wo kire ase fa ye ene be kenya wo yaw apinidie na abere wo mu abrabo ayebu no there be a the hia da bi wo efumu ba. There are setbacks that come suddenly and unexpectedly. You were the hia da bi wo a back out enye wo no ahyehyɛ
There are some setbacks that were not because you did something wrong. Ebi awo ye de say we nyina enso anko ne ye. Okwa awade no kan otimu po se me yere me ho ado be ma no oba ne kwan so. Nanso nye sa na wonya no. Wo sua de no, wo sinkete se me sua de na menya bodni krata, so nye sa na ba no. Ukọ adwuma no otimu po ne se me ye adwuma, ne me sika hye moto me de bia sie ahwe me daache. Enso na me ka se sika obedie kra wonya bi ni. Abrabo nya ne epe ne nya ye. Nya ye hye nyina na ekọ no se de ekọ. Sei ena mpese ohun no. Na eba na saa na atrap ne die. Oya odie. Awere won ni suo eba ne seni o. Nye sei na mhyehyɛ no o. Enye sei na meka no o. Na eba ne sei. Na afe atoso bobo. Na afe atose wotwa okompo. Ebi okwa na sebe wo bo nyame kwa so bo. Enti onyame a wo so wote asempa. Enti ye wo obi a ye fe no onyame a hwe so. Aso abrabo a ye bue obi wo a o ma ye di yie. Adan na me kwa abene media bene sei. Ana bebese media bebese sei nya wo kwa. Abrabo obia eda beba. Se de be ya no nsia e wa no pamu a no nsia wa nwumre mu no. Obia no nsia beba. Obia nsuo beto woda so no wiaso abo. Etimbo ho abomfia enka se wo kwa na ato wo. Wiase we empani a wadi nkunim nye ye wo ye die no. Wo so wo fa apini die mu eda bi bae a se bia nkoyi ama wo. Enya ware na ohunu na dedede no sa na ti o eye entawantawa enkitahodie entokwa na pawia na nwumre empaso agro ene ntokwa ene de abedura oman na hu so oman na yeye no nye prekope ene ofriye apenidie afone sane ahwiase ne sode enkuguo ne suahunu ene do abedu samre en samre se wadu mpomponso a enkoyi a entrafa kontwedwa su na mbekere no me bia betima ayo a betima edi aka dan yademu esua de no akọ anim. In the university of adversity, the first thing is to learn things, to find an opportunity of learning. So we do some pomponso na anko ye no. The yademu no, eda won say sifom no, nyo sha obo na edu hwamo no. Entwedwa su transidi na bisa ho say, ede na metimi asua afri niame komu mu. Definitely, there will be lessons you can learn to come up with healthy coping strategies. Yes, I'm going to say me kono monsa. Yes, I'm going to say me ko bo bidua. Yes, I'm going to be kata say me be su na mansa me ho say obi a me de enye. Eje kwadua kumyo, kwadua dabi. Say di so re moa. E na o man na ye dio, ene so moa. De yada ebeba. Wonsa ebesi form. Enko yie da beba. So de etie bia wo hye emmemu. Sa da na wo hye o party so be party na. Da na nsuo beto egu party ne so. Enya abadada. Nye efe na abetwe bia so. Ya manka na meboa ya papa. Sempo wodo ama obie na oni bo ababo na ama wonsa si form ya. Sempo wako school asua de na pawia na nwumre na kwotwe so no wawe ya. Sempo waya adwuma ne amo abaso na empo pani hu na so atwetwe ya nkasa. Na oba na de sa na aba no. The woman say you might choose to conduct what we call an analysis that brought the face back. Esa o yam pensemu ehunu de ntia sa da hiada na eba ye. Esa o yam pensemu ehunu de ntia bodum pomponso no sabe tafrache obeka ya emra Adam ni Eve wonti Nyankopon asem o ya asotire wanya asotire Nyankopon no onyame bi so asem bi eba ne sen de na eba ye enti wo so du da hiada mu a ensu esa obi sa ho se eba ne sen so de eba ne bia no obenya anwadru me dase why se wonya amrehwe ame na ka kire wo se ba bia wadru bia no sempo ache a ebetimi atene se ebubu a ebetimi aso sempo wo konsuo na ohina abo a eno nche se wontimi nto ahina foforo se de etie bia no ebeyi ama wate ene de soso ebeyi aha ena me do besie me koso na mada Adom TV adwuma kuofo nyina ase Festus ena Thomas wa camera nempo ene osmosis ba kope ena sister ama ya wo production room and control room me damase ade achi a onyame nhira mo wo so a wo hwe me no woni onyame